ɔse bɔhyɛ no anaasɛ the promised son. Abusiafo na wɔtwe asan akɔ abeto yɛmbion yɛwɔ adesua a ɛtɔ so mmiɛnsa. Kɔta yi mu nyinara yɛhwɛ nna edi akyire Hebrewfo nkransam no. Yɛyɛ adesua mmienu edi kan ɛne na wɔtwe mu no yɛne wo ba abeto aso ne yɛahwɛ adesua ɛtɔ so mmiɛnsa no. Atifi asɛm no ɔse bɔhyɛ ba no. Miɛntwɛ ho mbra sisia. Abra Nyankopɔn hye saa bosi nyina no mu nyina ni sɛ ɛyɛ ba bi ɔmo ankasa ɛba abɛwo no hu dira yɛ bɔ no akɔtra anuonya na hema so ɔsorosoro na saa bɔhyɛ ba no kɔ Kristo Yesu ɛna ɔbɛko ɛde gye adasa ɔde ne mogya na brabɔ ɛbɛto hɔ ɛde maayɛ Philip na me no watena bɛyɛ sɛ mfie mmiɛnsa ne fa ɛna wo sɛ bisa me sɛ menkyerɛ wagya no Mema munyina akwa aba na afi nso mede enchi asonko nso edema munyina na afi nso mafa akwa anya yi so adamu nyina nso ase se de biarada mode mofidie edito London Ghana memenda akwanlefo Sabbath school ena afi chosemu empensempensemu yewo adom yewura afi foforo mu yede enwoma foforo ena aba ti se nya nimdie foforo krampo ewo chosemu kota yi munyinara sene yedi kan ekan ye no ye hwe ne di achi mu no Hebrewfo enkransam no yedi kan ye adusua mienu ene ye hwe adusua no ne etoso amiensa ena sene yi nyina yenim no Hebrewfo nwoma no eye nwoma Paul trode koma akenkanfo na otimi kenkan Hebrew na wabeye akristofo na ohaw ni amanimu ati atese wo omu ni nkranhyesem a ewo so ode mom no mudi gina omu ejidi mu akwese minu mienu a nti Hebrewfo enhoma no ekoma yenso asa na yedi na otwi mu die na ebebro no ma yenkuti enwumu emfiri the 3Ds anuafo miensa omaka mu ho abom Daniel, Danica, Danisha entine from the 3Ds no omo de nwum ebrey na fe yewia yede adusua no pensemo ade atoa so. Great is thy faithfulness, O God my Father. There is no shadow of turning with thee. Thou changes not, thy compassions, they fail not. As thou hast been, thou forever will be. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand hath provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Summer and winter and springtime and harvest, sun, moon, and stars in their courses above, join with all nature in manifold witness to thy great faithfulness, mercy, and love. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness, more
pardon for sin, and a peace that endureth. Thine own dear presence to cheer and to guide, strength for today and bright hope for tomorrow. Blessings all mine with 10,000 beside. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand hath provided. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness, great is thy faithfulness, Lord, unto me. Yeda the 3D for ase enyum nwanwa afe enyum dede a omode abetwa ye disua yi mu ama yen ma memfasa kwanya isonso na afe men na mabigafo na di emfankyeremo na afe ebia na ndane the first time wodi wafidie e de atoase watimi ehunwomo a omoboa na afe ye de sadwumadi e de ebremo media musonfo Bismarck mensa ene onyankopon adomo mesan ewo elder Kingsford Duaboama ete menchen ase elder yemo akwaba na me botra na me call elder the graft yeboa so ena ete mfimfine elder the graft so yemo akwaba na me ko eche no onso elder Hansen Asamoah so ena ete eche no hano elder yemo akwaba great me da mu nyina asese ye frɛ mo no mode odo abo odomo ansa na ebehwe yen addition ma yen katani na mema elder Hansen emo empire emaye Momaye mompaye Yenyankopon yenjefo yenbofo wa maya dom na wo kyekire yen no enen so biem umma yaba yada wase seda wo kyekire wo nsem nsem wa emankwa yesraw se boa yenen so befa yemu na kasa kire yankasa na fa yen so kasa kire ewiase nyina ma wonse mu ntiase emra akoma nyina mu na emfaso ema yen kwagye no enwi peye ewo Yesu din mu nti amen Amen. Great. Yeah, share yen additional last week share Hebrew 4 nkransem no ehu afutu ahodo a Paul e de koma Hebrew 4 na o show mun kran say Yesu Kristo na omode omho atom so na enu nti ota aba omsoro omhu say Yesu Kristo ye won kunimdifo Yesu Kristo ye won sofopani Yesu Kristo ye won tamgyinafo na Yesu Kristo ye won hene enti se omunya sankran hyesem na omunyina pintin momo gidi enhihim na daachi bi no Yesu Kristo na omudi nechi no ondi won hwamboda saa futuo no na yenso ekomaye enne ye hwe bibi force boshe eba no kwasem no se wo hwe time a onipa ye ebo no nyankopon bo onipa na onipa ye ebo ne antem mpofirimu ha no nyankopon hye ye mbo se obemma onipa asefo anaso obema seed eba bi aba na saa eba no na obeba beku obonsam anase saa oba no na obeba be restore inheritance anase ajapade abone ama yahwe no saa oba no ebeba na fiwa babero so immediately ye nana Adam ne Eve na omani da omubaba won no saa boshe no be free onumu na aba ankoba na saa boshe kro ya onyankopon be share Abraham nso se
onam no so ne babi mabama aba yi manhinie ama ne niema akoso eye Abraham nso di na nito ne baso nanso na saabɔhye no na ɛno nso wanhu ne saabɔhye na Nyankopɔn be repeat no ma David nso sɛ ɔba bi ebefiri ne mu aba mfi abra Nyankopɔn hye saabɔhye nyina no mu nyina nim sɛ ɛyɛ ba bi ɔmo ankasa ɛba abɛwo no mu nim sɛ Nyankopɔn na ankasa na ɛba na ɔba na waba bɛgye onipa afiri na mane hono no saa ɔba na Nyankopɔn promise ye no ɛna yɛn bɛhwɛ sɛ ne Hebrew fo nwoma no Paul echichi mu de akoma wɔn no adesua betumi asua free saa oba na Nyankopɔn a promise ɛno na ɛnɛ Joshua abusua na adesua na tifia so na ɔsɛ bɔhyɛ ɛba no ɛno na saa na ɔtwe mu yɛ pɛsɛ yɛbɛhwɛ yɛn ka abɔsam no ɛwɔ Hebrew fo nwoma no ekyiri baako yimu mienu ɛna fe miɛnsa nti sɛ the graft why a kradwa Poma yankenkan Hebrew 40 ba konyimu mienu ne miensa o se ene edi akire yi mo nso onam oba no so akasa akire yen ono na waye no nneoma nyina odedifo a onam ne so nso abo ewiase nyina ono ara oye anuonyam no hran ene nisu nseso na odi ne tumi asem so nneoma nyina mu no ode ono ara ne hu dwira yɛn bɔne no kɔtena anuonyam kɛseɛ no nifa ɔsorosoro amen great era yɛn show sɛ Paul kasa in this last days yɛn di kan hwɛ no ansa na yɛba bɛhwɛ promise ɛwɔ nkabosɛm bi anase nyitwosɛm bi wɔ mu a yɛhwɛ promise ɛwɔ hɔ ɛma latter days sɛ Nyankopɔn ɛka no sɛ Paul kasa ɔsɛ ɛnɛ di atwe anase in the last days no adentina Paul odwen sɛ Paul believe sɛ time a na wɔ kasa no nyinaa no na ɔtu ɔmofo no nyinaa na ɛyɛ na ɛdi awiye yo medase elder na wohwɛ sɛdeɛ adisuande ma yɛn say free Hebrew nguma yɛhyɛseɛ yi wɔka ho asɛm last days wɔka ho asɛm paa na yɛhunu sɛ bra Paul na ɔkasa no na saa bɔhyɛ ba no waba bɛdi dwuma nwanwaso bi a na Paul brɛ so no na wɔkɔ sɛdeɛ kenkan sɛ man sɛ ɔde ne ho dwira yɛn bɔne no akɔtena anuonya no ahenwa so ɔsorosoro no na saa bɔhyɛ ba no kɔ na ɔwɔ soro enti no sɛdeɛ na bɔhyɛ no nso ɛda hɔ sɛ ɔbɛma yɛn ɔba na ɔba no nso aba bɛdi saa adwuma no korɔ no ɛma Paul hu sɛ ɛne awieyɛ berɛ no mu ɛna yɛduro no enti awieyɛ berɛ deɛ tɔ so bio nso no ɔma yɛhu sɛ saa ɔba no ba ɔbɛba bɛdi ɔtamfo no ɛso nkunim ama yɛn enti wɔhyɛ Israelfoɔ no bɔ bra Biliam ɛkasa kyerɛ Barak no sɛ saa ɔba no ba Israelfoɔ atamfo no ɔbɛba bɛsɛ wɔ mu nyinaa ɛna Paul brɛ so no nso no yehu na sɛnua no nso sɛ saa ɔba no ɛtea mu sɛ wawie mɛkyerɛ sɛ ɔsɛ yɛ ɔde bɛsɛ ɔtamfoɔ no ɛbrɛ no adu enti wei nyinaa ma Paul ehunu sɛ yɛwɔ awieyɛ ɛbrɛ na deɛ ka ho bio no koraa no a ɛhyɛ Paul enkura koraa ma wohu sɛ ɛyɛ awieyɛ brɛ ne enti wɔde ho afutuo kɔma Hebrewfoɔ no nyinaa no ɛnso toa so ɛde kyerɛ yɛn sɛ na bɔhyɛ ne da hɔ sɛ Onyankopɔn ɛbɔhyɛ no sɛ ɔba no n'asefoɔ anaa ne mma enti bɛka no sɛ ɔba no nso saa wɔ ma a wɔn yɛ Onyankopɔn ɛma saafoɔ no nyinaa no nso no obenya ne wɔn afiri owu a wɔn awuo no na saa bɔhyɛ no nso da hɔ ɛni nti no ɔma yɛn Korintofoɔ nwoma edi kan ti dunum nyimu aduonu no ɛkyerɛ sɛ sɛdeɛ yɛn yɛwɔ honam na yɛwuiɛ no Yesu no nso ɛbɛfa saa honam no nso bi nso wui enyane ɛde yɛ adanseɛ sɛ ayampara sɛ saa bɔhyɛ ba no yɛnam no so no yɛbɛnya owu sɔreɛ
we nso hye Paul nkran ema ohun se ye wo awieye ebre de etoso bio no nso no o kire yen se obesan aboyen asan yeyen foforo efise nenka nye bone a nenka ye nkoye dada nanso bone nti aye dada enti osan hye yen bo se obesan yeyen foforo enti osisi obi ewo saa obanu mu a eye Kristo no a no abeya abode foforo etneche sa hanso foforo ye no abamfi so no Paul enso ne nanka woni Yesu num ena adom bi edene bae ene wabamu nti ono nso abeye foforo enti eno nso sa hye ni nkura se oh ye wawie ye bre enti so hye Hebrew fo agidifo ne dia ne je se onim de woka onim baabi a wogina ene onim de woye na na wie ye kura no osansan ede ma yen se no kore se wawie ye bre mu dia ene ne de obeba no enche kura obeba enti osade hye wo nkran enti we ye nkran hye semo a ode ma yen so yen ya enne awieye bre atoyi enti etese okasa kire ye ne pepepe enye ne bre so na emom empimienu mebo a se empimienu ne ewo yi enti empimienu bre so fue no leje se Paul bre so be nyina no ye wo awieye bre efise adisue bi atwemu no asopani ba ko eka se yewue no da ye be sore no etese ye da nora ena ade ache ye ne asore ye edna chese enu amu ene ye wo medase medase pa se wa chichi wa tobu chichi wa mama mi amatiase pa ayi agidifo sara na minimi ye se mo so mo atiase wa ya Paul e ka se na Paul gidi se time ana o kasa no ye awiye emre ampa no kwasem se ye na ye awiye emre ampa yantuas ne hwe o se onyankopon nam ne ba no so akasa akyerɛ eno se yanhwe Hebrews chapter 1 to 4 ne yanhwe the central idea and I say sempoti true na opese okakyerɛ Hebrew for no Hebrew chapter 1 to 4 no yo ye hyase efiri ba kono akosi nan o se onyankopon atete no onamre ahodo ene okwan ahodo so enam adifo so kasa kyerɛ agyanom no na yedi akyire yi mu no nso onam oba no so akasa kyerɛ yɛn ono na waye ne nneoma nyinaa odedifo a onam no so nso abo wiase nyinaa ono ara a woyɛ anuonyam no hran ene ni sunseso na odi ne tumi asɛm ɛso nneoma nyinaa mu no ode ono ara ne ho dwira ayem bone eno okotena anuonyam kase ni fa so osoro na wahyene abofo no emro so sɛde ni din kununi awanya no ɛkyɛn wɔn ɛdeɛ no amen yo adakinso asɛm potitru ben pa na Paul ka no ɛwase nsɛmpo mienu na akenka asɛm no minya firi mu mɛka sɛ miɛnsa deɛ di kan ne sɛ onyankopɔn akasa afa ne ba no mu na hana na oyi Kristo Yesu nipasu a wɔyɛ sɛ ɔne onyankopɔn ne ba no ɛna afei ɔma yɛ hunu sɛ nneɛma a onyame pɛ sɛ ne ma ehunu ne nyinaa no anaasɛ nsɛm a ɔpɛ sɛ yɛte deɛ ɔpɛ sɛ yɛyɛ ne suban a ɔpɛ sɛ oyi n'adi nyinaa no ɔnam Kristo Yesu mu ayi n'adi de akyerɛ yɛn sɛ yɛfa nwoma yi a yɛka yɛ Hebrews chapter 1 no verse 1 no a in fact sɛ ɔkɔ abakɔsɛm mu a wɔtwerɛ saa nwoma yi wɔantwerɛ sɛ chapter 1 verse 1 verse 2 ne nyina ne bom but deɛ di kan paa no ɔsɛ onyankopɔn wɔ mmerɛ me paraphrase ntwi onyankopɔn wɔ mmerɛ bi a atwa mu no ɛne akwan ahodoɔ so ɛkasa kyerɛ yɛn agyanom na ɔnam adiifoɔ so na kyerɛ sɛ onyankopɔn ayi ne ho adi mprɛ atwam bebree so ɛde akyerɛ Israelfoɔ mpanimfoɔ a mu atwam onyankopɔn kasa kyerɛ Abraham onyankopɔn ɛkasa kyerɛ yi ne ho adi ɛde kyerɛ Jacob onyankopɔn ayi ne ho adi ɛkasa kyerɛ Mose Elijah nom yɛbaa bɛsi Malakai mmerɛ so nanso na saa mmerɛ kakra atwam
so oko abaka osemu a na almost 400 years eye atwam Yes. na onyankopɔn ensem no so okasa kyerɛ onipa no na nya mai na nso saa mmere wɔ se onam Kristo Yesu so wakasa kyerɛ no wafa ne mu akasa kyerɛ yɛn na sɛ yɛhwɛ mu a na onyankopɔn eyi na di ame yɛn hu sɛ Kristo Yesu ɔyɛ soronko Sir. ɔyɛ soronko in the sense sɛ deɛ na ɔtwe etwa mu adisua no yɛhunu sɛ Kristo ɛyɛ ɔhene ɔyɛ yɛkunimdifoɔ ɔyɛ yɛsɔfo pani na ɔno koraa no ama yɛne onyankopɔn apam no a onyankopɔn ne yɛayɛ no asa bɛyɛ wabɛhyɛm kinama na yɛ papa nti onyankopɔn nam no so akasa de akyerɛ yɛn adan na onyankopɔn ɛfa no mu akasa because Kristo abɛyɛ yɛn tem gyinafoɔ yɛ representative ɛna wasa abɛyɛ yɛ agye nkwa nti nneɛma a anasɛ nsɛm a Kristo ɔba asase so ɔbɛka yɛn nyinaa no ɔka de firi agya no hɔ ɔsɛ me ne agya no yɛ baako Yes. biribiara a wɔyɛ bia wankɔti agya no ɛna agya no so wankɔti ɔba no nti Kristo Paul ama yɛhunu sɛ ɔyɛ onipa ɔyɛ fully human ɛna ɔsan yɛ fully God nti ha no koraa no Kristo wɔyi the deity of Kristo ɛde akyerɛ yɛn ama yɛhunu sɛ onyankopɔn ɛnam ne mu ɛna akasa kyerɛ yɛn onyankopɔn ɛkasa fra Kristo mu because ɔnam ne mu ɛna nkonimdie abɛyɛ yɛn dea Kristo Yesu ne wuo ne ne sɔreɛ no ɛyɛ dɛn obɛdii ɔbɔnsam so ɛde maa yɛn na deɛ ɛyɛ me dɛ koraa ne sɛ wosɛ no ayi verse 3 hɔ no yɛka 2 hɔ no a ɔse agya wonka no twi no mam 2 no 3 hɔ yɛnsa mmom hɔ biem mentim bio ɔsɛ na yɛdi akyire no yi mu nso ɔnam ɔba no so akasa kyerɛ yɛn ɔno na wayɛ no nneɛma nyinaa ɔdedifoɔ a wɔnam no so abɔ ewiase nyinaa ɔno ara a wɔyɛ anuonyam no hran ɛne ne su nsɛsoɔ na ɔde ne tumi asɛm sɔ nneɛma nyinaa mu no ɔde ɔno ara ne ho dwiraa yɛn bɔne no ɔkɔtena anuonyam kɛseɛ no nifa so ɔsorosoro ɔsɛ ɔkɔtena onyankopɔn animonyam no so ɛwɔ ɔsorosoro nsa nifa so sɛ yɛkɔ Revelation chapter 3 verse 21 hɔ a wosɛ Kristo ɔka asɛm bi kyerɛ yɛn Revelation 3 ɔsɛ deɛ ɔdi nkonim no ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛma no kwan na watena me nsa so ɛwɔ mahennie sɛdeɛ na ɔka sɛ sɛdeɛ me nso meyɛ dɛn medi nkonim nti Kristo baeɛ no onyankopɔn nam no mu akasa biribiara de akyerɛ no na ɔnam no so ɛna yɛn nso yɛbɛnya yɛfa ahodie ɔnam no so ɛna yɛn nso nkonimdie ɛbɛba yɛakwan ɔnam no so na ɔbɛfa yɛakɔ ɔsoro yɛn nti deɛ Paul anaasɛ ɔtwerɛfoɔ no ɔka kyerɛ sɛ nyankopɔn akasa akyerɛ yɛn through his son na nyɛ sɛ kasa kɛkɛ na ɔkasaeɛ na mmom deɛ onyankopɔn bɛyɛeɛ no anaasɛ Kristo bɛyɛeɛ no soso ɛda adi ama yɛhu sampa onyame akasa akyerɛ sa meda ase paa meda ase sɛ elda wakyekye mu sa mfa base ɛhɔ na mɛkɔ Elder Hansen so sɛ wohwɛ chapter 1 verse 3 na ɔse ɔyɛ awurade animonyam no haran is the radiance of God's glory saa statement no na mpɛ sɛ Elder Hansen ɛbɛɛbɛɛ mu kakra ɛkyerɛ sɛn na yɛnsi ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ yɛn wɔ ha sei meda ase mpanimfoɔ adi kan aka bebree ɛsɛ Hebrews chapter 1 to 4 ne nyinaa yɛ one sentence yes one sentence wohwɛ mu a full stop nim original language no koraa dɛ ɛm sɛ menyi ne sɛ ɔma ɛne punctuations na sentence no me sen akan biem ma me kan brofo no ya kan twi no aba me sen kan brofo no or say God who at various times and in various ways spoke in time past to the fathers by the prophets has in these last days spoken to us by his son whom he has appointed heir of all things through whom also he made the worlds who being the brightness of his glory and the express image of his person
and upholding all things by the word of his power, when he had by himself purged our sins, sat down at the right hand of the majesty on high, having become so much better than the angels, as he has by inheritance obtained a more excellent name than they. It had all describe Jesus. And you can say or casacro morning time pass near intino. You see or say nanimunyam a tear a shrine to say a jananimunyam. Indeed, the question I beside I want to say, Obi or you will grow for be or more any New Testament in a Quran. Obi in your Bible in an tomb. You will grow for be so or much Old Testament in the tomb, almost New Testament, you know, they can find you to whom you know, and you know, correct. But I do a beer now. Maybe say enya no kra na kire say history ankasa de o mpese wo befa because historically no Yesu ehon nsem no ewo ho ba bi otena ye ne ade eti yemfa mra say historically Yesu ba ye de a na say asem ya ye kan yi efete no e be de na Yesu fete sa asem wo aha eti se wo hwe Nyankopon ankasa ne shrine no a ye ka ho asem no a emrenti ye nyina nimti ye mubɔ no in paraphrase ye kaya Yesu Kristo ono aka say me ne agya no eye baako nti first of all no Yesu na di kan confirm say sene agya no Philip ekobisa say kire yen agya no ana o say Philip na me no watena be say mfie miensa ne fa ana wo say bisa me say me nkire wo agya no uhumi a ohun agya no so aha enti first of all no physically no o pese o kire yen say senia ono wote no sa na agya no tie ana oba the spiritual aspect no so a o say na senia agya no na nimu hyiran nti yenhwe agya na nimu hyiran ni bi normal hodo a efa agya no ho yes Bible no kire say Jesus was the fairer the fairest of all living. Okay. Say young bi or see the fairest of all living. At the asifu nyina mu honfefo. Yes. It is senia agya no ekire etie no. Sara na oba no nso otie. Na em say ye hwe say school no mu a omayen a few lessons Exodus 24:16 and 17 Psalm 4:6 no ani nyina eka onyame animonyam ene se ne nanimutie Exodus 24 no eyemra onyankopon epie ewo bepone so Sinai bepone so anasa opie wo ho na nanimonyam bae no Israelfo no kan se no yentimi kura anhwe na se yekaya emra Yesu Kristo oduru the Mount of Transfiguration no asuafo miensa no a one omukọ ye omuhu ye no obia de nsa ye den ekata nanim ebise nanim ye den ehyiren sa countenance no bibia Nyankopon etie no Yesu beda na di ekire o se na agya no soma me say memmeda senia wote adi enkire wiase enti Yesu Kristo is an express image of God in all aspects ewo suban mu ewo odomu ewo kasamu eno na okọ Philippians chapter 2 verse 4 to 8 na osemo ma Kristo mu adwen no bi entina mu bi ono na woni agya no ye pɛ nanso wa mu ne ho sɛ one na ye pɛ na mu wofa akwate bia beto ne ho so enu nti no sese no yama ne din a eburu din nyina so na yama no din sɛ at the mention of the name of Jesus no ketrema nyina beka so ye Awurade na kotogwe nyina be den ebekoto enti everything na efa agya no ho the way the express nature of God no emano sa edin no okay na emano kire sene Nyankopon otie physically spiritually emotionally ene bibia na Yesu tie bia no odi enedi ewo agya no ekwan so enu nti na esese yen so
Paul can say monhwe me nsua me se ne me hwe Kristo na me sua no ndi o se ye hwe no a o se mohwe no a mo be ye te se wan o no ndi se woti asase so na se wo life mu no untimi na Nyankopon radiance no ne countenance na se ne hyren na wo hyren na di na kire se wunya hwe Yesu e ma ne nsesa wo bi se o se Yesu sesa wo a se me meti we se Yesu sesa me a nipa ahonhom bone bi atwa ehu hia na ahonhom mu no obi ehu me se me hyren sa say Yesu hyren wo me mu sa na wi ase physically nso no me life no ye beautiful say Yesu de ani bi because of be kire eja ne de no ti ye hwe ni sua no a ye be ye te say ono yo me da ase pa great ye na fi ye nto aso o se enam no so na wo bo ewi ase sa asem we mepese me kan ye be kan Isaiah 44:24 ene Isaiah 45:18 na fe ye dia toto de ya di kanka Hebrews 1:2 and 3 way na yen hwe how we can reconcile se ne betimi aka sansemfo ayi abom na yate ase yen hwe Isaiah 44:24 ne Isaiah 45:18 se elder why krado a 24 okay Isaiah 44:24 no de waka kire ni said ye Awurade ojefo ene de onwono wo free ye funumu no esie ni me Awurade me ne de oye ade nyina de ononko ara twe osoro mu no de otre asase mu no na obiara enka me ho amen okay yes anko Isaiah 45:18 45:18 no so say na se Awurade a obo soro na onwono asase na oyo no asieni one Onyankopɔn ono na odi si ho wa monu hunu na onwono no se wontena so meni Awurade na obiara ni ho bio amen in fact so Nehemiah 9:6 ono so can the same thing e wo ho se Awurade nkuto na obo osoro ene asase obia enka no ho bio but so what this ansem we no ebe hwe Hebrew 1:2 e chese enam Yesu so na obo wiase ya hase nso se Awurade nkuto ena ebo ye sai na nsem ye besi ati ase yo medase na yanko baka krani nhwe nkyiremu a na Sopeni Hansen ede ema sede o kire oba no ene eja no ma ye hu sede wo mo mienu ni nyina no wo bibia no eye pe aha yanko famfiri ho ni se ni nti no ye hu se sede eja ne tie no saa ene oba no etie wode edin Onyankopɔn ema eja no wode edin Onyankopɔn ema oba no eti kire se wo mudin o wo musuo wo bibia o eyepe aha enti no se yakase Onyankopɔn a eye Onyankopɔn baako na Nyankopɔn baako no ene ye wo baasa wo mo kabomu a wo mo ye baako efiri se eniema bi wo ha atwuro no mu no se yen yese ye bese ye de adwure be pepe mu pa pese ye hunu de wo mu a ahwe adwen no ebe break ntimi ye adwuma bio enti tobre bi a de Bible na kan ye de gidie efa na se de wa kan no yes ye nipa ye te ase Bible se oba ne bema omye mienu nso om kabomu a no ma ye baako enti saa na gya na oba hon kronkron se kura de wo ka wo mienu asem wo mo nso no kabomu a wo mo nso ye baako enti baabi ni ho a ye gina baabi kase sabio meme ne meyire a ya ware no ye kasa ware ne ye mienu ya wade baako enti saa na wo mo nso no wo musunu obi bia ne kabom ye baako enti no ye ni mienu ye wo baako enti saa za ka kire se menne Onyankopɔn koro no obi nka me ho a oyo Onyankopɔn a ogina ho baako efse Yesu yo Onyankopɔn agya ne yo Onyankopɔn honkronkro yo Onyankopɔn enti wo mo kabomu a eye baako fi se wo wa mu a enye yi eno na o kire yen aha enti so ka se ono na obo ade a eno o kire se enti Onyankopɔn se obo ade no
ɔnam ne ba no a ɔyɛ onyankopɔn no so ne bɔɔ nneɛma nyinaa enti no Bible no Paul ɛkasa Hebrew no ɔkyerɛ sɛ ɛyɛ ɔno na bɔɔ nneɛma nyinaa na wokan Hebrew Hebrew 1:10 Hebrew 1 mama menkan hɔ kakra memfa ɛbrɛ ketewa bi na menkan ɛhɔ kakra na ɛyɛ asɛm a ɛyɛ de yie Hebrew 1:10 no ɔse na Awurade emfitiaseɛ no woto asase fapem na wɔn nsa no nnwuma ɛne ɔsoro yɛnu nyinaa bɛsɛe nanso wo deɛ wowɔ hɔ ara so ahu enti emfraseɛ no ɛna wokɔ Genesis 1:1 ya ɔsɛ mfraseɛ no onyankopɔn bɔ ɔsoro ɛne asase eti na kyerɛ sɛ wɔka sɛ wɔnam ɔba no so a wɔyɛ sɛdeɛ sɔpɛn kyerɛkyerɛ mu no ɛyɛ agya no ne su ne hran ne nsa so na ɔka sɛ enti ɔbrade no onyankopɔn a wobɔ ɔsoro a na yɛ ɔba no a kyerɛ sɛ kyinye biara ɛni ho na nam ɔno nso so ɛna ama wiase yi ɛwɔ hɔ enti kyerɛ sɛ nyɛ ɔno na ɔno ni hɔ a yɛni hɔ for instance ma fa brɛ kakra na mo mfa nkyerɛ me sɛ yɛse aduane ne ho mfasoɔ ɛne yɛfunu enti sɛ yɛfunu ni hɔ a ɛho mfasoɔ ɛho ne mfasoɔ so ɛho nipa nti ɛna homeda ɛwɔ hɔ sɛ nipa ni hɔ a homeda ho mfasoɔ ne sɛ enti Yesu nti ɛna wiase wɔ hɔ enti sɛ Yesu ni hɔ a ke wiase nso ni hɔ enti Yesu wɔ hɔ ni nti ɛna wiase nso wɔ hɔ enti no sɛdeɛ Paul ɛkae no ɔba bɛ sɛ wɔtamfo no adi nkonim ɛde ama enti Bible no si so dua kan sɛ de ɔbɔ adeɛ no nyame baasa no na bɔ na de ɔde ne nsa ka sɛ wɔsɔ mu ɛnwono yɛ nankasa no ɛyɛ ɔba no enti ɔnam no so ɛna ɔyɛ nneɛma nyinaa enti so ɔkasa kyerɛ yɛ ne a ne yɛbu yɛ ne gu so a wiase ne deɛ ɛden sɛ ɛbɛnyi ɔgyeɛ meda ase sɛ ɛda Hans sɛ ɔka biribi memfa ketewa bi nka nyame baasa no ho this has been a problem in the Old Testament times na a portray idea bi sɛ ɛyɛ nyame baako pɛ ne wɔ hɔ but yɛnim sɛ Genesis 1:26 ɔka sɛ momma yɛnyɔ Genesis 11 ɔsɛ momma yɛnkɔ sɛ wɔ mo kasa nti the problem a nipa nya nyinaa ɛyɛ Deuteronomy 6:5 montie o Israel Awurade Onyankopɔn yɛ baako now the question is say he's talking about only one person and kasa statement in the hunya because the word no use or no person or sa English translation na problem word near Elohim anywhere obehu Elohim no na or kind the plurality of God nti Elohim originally no eye nyame baasa koro nti o use Elohim Genesis 1:26 Elohim Deuteronomy Babel Babel the 11:5 no Genesis 11:5 and also we use Elohim and unti adebo Jesus Christ adebo there you can't even say it. Colossians 3:16 say na so na wo bo ade nyina na wankwati na ade bibia John 1:1-3 na mfitiase na asɛm no ho asɛm ni onyankopɔn asɛm ni onyankopɔn ne ho yɛ nyame na nam no so na wo bo ade nyina wo bo yɛ Revelation or say free abodi ahyase ono na ade nyina wo no na ne yɛbɔ fa ne so na enam ne so nti nobody can dispute that na opese Hebrew asuafo no ete sɛ Yesu Kristo no aye ka na asɛm na obeyi na di the whole book of Hebrew no oyɛ ɔbɔ ade enso ɛka ho nti wo de wonkwa ɛhyɛ ne musɛmu a unsuro because ono na o sustain asasi anase abodi nyina yo medam ase na kyerɛ sɛ ne adisua no ɛkyerɛ Yesu Kristo na ɔnyɛ helper in creation just one the create and yes or boy ema ye boy ade ono ana obo ade no sanse no so ye onyankopon se ne ye cheche mu no yo madam as ye hwe ne di awie na fe ye mfa ensore so se mawo ne eno so ye hwe ye di kan de ba ye sentim Hebrews chapter 1 verse 5
ne yɛnhwɛ sɛnea ɔsi ka asɛm no ɛwɔ hɔ no mo na yɛmfa ɛntoto ho because ɛno nso yɛ adwene mu kesrene kakra ebinom kyerɛ sɛ sɛnea ɔka sɛ ma wo nnɛ deɛ na kyerɛ sɛ Yesu Kristo yɛ bɔɔ no anaa sɛ ɔno nso wɔ baabi time a yɛde bɔɔ no ɛne ada yɛnhwɛ na yɛnhwɛ sɛ yɛbɛtumi aba mu nso ɛwɔ hɔ a Hebrews chapter 1 verse 5 Hebrew 1:5 for say na abɔfoɔ mu hwan ɛna waka kyerɛ ne pɛn sɛ me ba no me na ma wo nnɛ na bio mɛyɛ wo mɛyɛ no agya na ɔno nso ayɛ me ɔba. Amen. Yes, that word mawo me na mawo nnɛ no people misinterpret it say Yesu Kristo sɛ saa na Hebrew ka no deɛ na kyerɛ sɛ Yesu Kristo yɛ wo no na kyerɛ sɛ ɛwɔ definite time a ɔno nso Nyankopɔn ɛde bɔɔ no enti no yɛbɛkyerɛ mu sɛn ɛda ɛm sɛ saa asɛm anaasɛ kasa ma wo nnɛ yi Broni kasa mu a yɛbɛtumi aka sɛ adopted so yɛde ba ɛnɛ yɛ mmerɛ mu a ɛm sɛ ɛbɛyɛ easy ama yɛn ɛfiri sɛ ne mmerɛ mu no yɛtumi sɛ obi wɔ hɔ a ebi ɔwɔ mma bɛyɛ 9 ɔtumi kɔfa ɔba foforɔ ɛde bɛka ho ɔ adopt no sɛ ɔnso yɛ ne ba aburokyerɛ hɔ a yɛwɔ yi obi tumi ɛkɔfa obi bi aburoni ɔkɔ yɛabibrem na wakɔfa abibini akɔlaa na ɔde na abɛka na abusua ho ɔyɛ adopted sɛ deɛ Paul anaasɛ ɔtwerɛtwerɛfoɔ a ɔtwerɛ Hebrew ɔma yɛ ate aseɛ ɔnka Yesu na wo sɛ deɛ yɛwo nipa ɛwɔ asase yi so yɛ no asɛm na wɔka sɛ yɛbɛte aseɛ yi a pɛpɛ sɛ yɛbɛredi biribi afiri Philemon nwoma no baako etire no Paul ɛka asɛm bi ɛfa Onesimus na Onesimus no o use the same word no 1:10 wɔ sɛ mesrɛw mema me ba a mewoo no ɛwɔ nkyihama mu Onesimo me ba a mewoo no ɛwɔ nkyihama mu enim sɛ ɔde sɛn Onesimo nyɛ Paul na ɛwɔ no ɔnyɛ Paul yɛ mu ba na emom ɛnam adwuma a wɔyɛ a Nyame asɛm ka a wɔka ho wabɛyɛ ɔba ama no a wɔkyerɛkyerɛ no nti wɔ sɛ me ba a mewoo no begotten saa na Onyame ɛma yɛate saa nsɛm a yɛka wɔ ha ɛwɔ Kristo Yesu sɛ yɛfiri adesua no ase no ɛm sɛ last week anaasɛ ɛnɛ die yi a yɛka in 2 Samuel 7 verse 14 no na yɛka David asɔnda a na ɔpɛ sɛ ɔsi ɛde ahyɛ Onyame animuonyam a Onyame sɛ ɛnam ne ba mu saa seed no ɛna ɛtoatoa so a Onyame ɛma na ɛda adi sɛ ɛyɛ Kristo Yesu na ɔka no ho asɛm na ɛnyɛ ɔde sɛ Solomon pɛsee ɛfiri sɛ Kristo Yesu ɛna ɔbɛko ɛde gye adasa ɔde ne mogya na brabɔ ɛbɛto hɔ ɛde maa yɛn nti Onyame bɔhyɛ a wɔhyɛ no ɛbɛwie pɛyɛ ɛwɔ Kristo Yesu mu ɛhɔ no na Onyame kam yɛate aseɛ sɛ David asefoɔ no anaasɛ David king no a yɛka no asɛm a ɛyɛ Kristo no ɛyɛ adopted son ɔno na ɔbɛyɛ ahene mu ahene ɛno na wɔka no verse 5 or Hebrews 1:5 sɛ wɔne me ba a mayɛ dɛn mawo no ɛno no nkyerɛ sɛ Onyankopɔn yɛ na yɛn nuanom kramofoɔ no bi yɛ a ɔmo preaching no ɔmo sɛ Onyame Nkopɔn ɔni yere na ɛda na ɔtumi wo ɔba ɛka sɛ Kristo Yesu ne the son of God a ɛda na ɔtumi wo ba nyɛ sɛ wawo no te sɛ deɛ yɛwo yɛn daadaa asetena yi mu no nti ha no ɔma yɛhunu sɛ Kristo Yesu no a ɔyɛ Onyame no ɔsaa yɛ onipa nti ha no Paul ɛyi Kristo ni nipa su no so adi begotten son bisa Kristo ɔbaeɛ no Mary ɛwɔ no ɔbɛyɛ nipa nanso mmerɛ a yɛbɔ no su no John the Baptist ɛde no kɔɔ Jordan mu abuburo bɛsii no so no wɔsɛ this is my begotten son with whom I am well pleased mmerɛ a on the Mount of
Transfiguration. Yes. The same words no esa ba biem. Yeah. Nti we no e kire yen anase e sipi se Kristo Yesu oni onyame ba no. Yes, sir. E woni nipa sumu no ba e no we onyame ba. Osa yi onyame e ka ho. Sa me da se pa because ansem we no wan to bo an chechi mu ya na Kristofo ya adwene mu entanta me da se say da wan nya abotre no wa chechi mu sa yo elder the graft de kakra bi e ka de ane kan no am say me kan say niema bebre wo twrose mu a say ye pe yankwaje a say de twro na ka no ye nye ho achi ye mfa ne sa efri say Jeremiah na eza me refi quotation e kakra wo say kuku a ya nwene wo wo be den na wo kuku na timi aka kire de wo nwene wo ne say e de na wo yo so ahu wo be den fi say wo no obi na nwene wo we na kire yen say obi a ya nwene no a ya bɔ no be bi ni ho kire say obi timi aju ni penkwa because wo ye bo yes na wo tumi no a wo no wo anka de na wa mo obi na abo wo nti wo ya bo wo no be de na watimi aju obi nkwa nti abodi ntime nye nkwa to ahu eni nti no se obi adwe ye nse Yesu no se ye bo no a na kire se enkwaje na wo de bre ye no wo po If say abodi ntime nye nkwa sa gye oba ade no ono wo tumi se kuku na menwene ye no se asempo ananya no onyam a metimi asan abobɔ no masan ye ne foforo amanya no onyam ono nkwa na wo tumi ye nyina ye kuku a ya nwene ye sa nyankopɔn ko a ene wo ye onyomfo entina ye nua Hansen kan se oyuso kasa na momma yen na wo batwi kasa no kura no a momma yen kire se is more than 2 if you say wo yo me no nkwa meka se ma yen yo na bra meka se mo just mo no ye dodo ka bia ma yen enti mo no ne yen kire se ono abeka honte ye dodo ka bia enya mienu eye fire mienu ekọ so na ono a ya nwene no na ogbo ade se wo ma bo nso bra na me no entoso eninti kakra me de ka ho ne se Yesu Kristo no wo ye ogbo ade mua kan achinye nyi ho na me no mie no nkwa je nti no obonsam ya adwene ne kesere ne efise wo pu Yesu a wapo ogie that's it me da se pam say da wa ye ne kama pa ade amaye wa ye ne kama pa say ye de yedisia no ebetwe hase abusiafo ye beda munyina sese mu ne ye ayesa adisia etoso miensa na ye de abro sa bohye ba no sene Hebrew ngoma no Paul echeche mu no na penifo abo ama ye de sa emu empense mu de abraminu ye se nyina yanya emu entiase da senden so ye de adisia etoso emiens nine no de ebeto am so onyankopon enhira munyina katewani na mema Elder Hansen enhira so emaye kra yeda wase onokwafo wasem ye no krenti ye de ye ho hye won se waboa yen akasa kire yen afa yen so akasa kire wiase Yesu ye ndofo udin eyo eno nti wo se wo ye ochirechirefo na yenim so wo ye efise wo kirechire yen ma yete ase yeda wase woni odi ama yen yesro akoma bia otie wo nsemu yi bramu na be ye ne foforo na kire yen din wo nkwanwomanum na sane wasem ekire wo Hebrew fo itiba ko nchemu mienu se na edi ekire wonam enam so akasa akire yen no ye hu se nche wo beba yes oba nso a enyankwa wo anim da wasese wotie yen e wo Yesu din mu nti amen Amen.